1874 ansa na 1874 beba no na mo afuru yekuro kese pa owuro bi atwere onwoma ofren depot o se samre no na mo afuru population na ye 7000 samre ayofo medru Amoafoman eso etimi wo Amoafoman ememu ena menemo ebebo nkomi na bebe biamwe ya na yese mitaye ama amoafo menya obahema ewa ha menya ohene wa ha na nanom atankonwa ka omo worum nyina atwa ahia wa ha no ma nyansapo ye ne omo bebo nkomotiawa na afeye hu yaka amoafo a na mebo no tofua na mede amamo ne akoya nimu a na kyese okokase a esiye ewo Asanteman mu ma asante ne akosi kokko ekire ka so eyo enkyira ka kwan so abra na wonom pese wonom ebefa yenumu ene ade no okura ekopie so a sabia kroto ekowie ye no no na wo motwaja ede atomu ase nananom agapade afa wo mo ne mabie ede kono no saa kura yi ena mekan enu nti se na bakwasem ye betimi atro ne ye ne aka ye a sabi ye ntimi nka abra Amoafoman ye beyi wo mo ede wo mo firi mu enti enne se mabade a na yese na se kira no ye bedi nkomo kakra na afei yetie mpanyinsam so kakra ewo hono ma me hyase na me mfamfiri bema so mewia na me ko oba so nana wadaroma onana me mo akwa baba Nyansapo ya nyado adaroma na bom te sei nyameado wadaroma edini nyina de sei me de nana doma kwansa nana adoma kwansa me ne amoafo anka ase hene na me am so ne amafo man o man kunti hene na chese ne kwan so ano no nana wadaroma we de safi akuachi na nu me ne oba hima bonkomo ma wo kan kakra kire ye ne a enne se wotena se na obu nkompo ehwe wachi na ahwe se granty war no se de esi ye ne kro amoafo wo mo befa amunomum ese mo japade ene ade a na ne ye kase ka bibi fa wan sai na wo beka me do be ko kire kakra bio afi 1874 ansa na 1874 beba no na mo afuru yekuro kese pa owuro bi atwere onwoma ofren depot o se samre no na mo afuru population na ye 7000 samre no 1874 ne kese yekuro kese pa enti ne yefro ho timponso enti ohene no ho no timponso hene o famu ho a amufra mo afo a adanse denchira ena na yebo ye nyina na ne yebo so dem afu yo man kese na sa guarantee won e course wa mo afu promo no ena ma ye kuro no e to fom a e bepum sa mire nkofo pi kura wo ka mo afu a wo munim na e kono hae pa ye uyi nipa ye wu free mu a ye dom wu free a dodo no si free mo afu tu kwan e bi dwane yenkuro bebre abrofo ne hye ya hemfo a na omo ma afo krom no edudo no atuko achem digesa ma afo kro no eseye na de ya ne se ba sa no enkuro no na atwa ye ho hye ne bi a ye kra ne ma ba bi tena ye no omo hye ase se omo fum ye nsase to obi anu afa we anu afa we anu afa nti after 1874 no ye se yes aban ne kese ni me nyina ya hayen ama ye ne bepu samre ye si ye dadam ya dia ahomti ye na so be yendai ye de ho bo fore ma Asanteman ebi de ho ye moja ma Asanteman ye so ye de kuro ne ye man bo nti se ebra se de wo kan ye no ye sa guarantee wo no na amoafo asam na kese ye ka nti edu me bi ye se obi de ho ba fore ye so ye de no en haye pi sadia wo kayi ema kro amoafo ne kaseyo ene ne dibre kra no eba afom ene obeti a yesi English man o ma bia o mo kofom o mo japade efa wo mu sika bi ni ade no o mo sa ede ko ye ne aye de kra de be mfato a ene me no kasayi ya gudie bi ekodi wo mo no asaba Asanteman mu oyne o ye be kase ebre edru se e wo se English man no on be pata Amoafoman ana well ene de enye ye na esese ye kan ye nyina ye wira ene opemso
tinada roma so tu anamo bi ete saa woyɛ ma yɛn ntumi nsɔre yɛn ne hwan nada roma na yɛte baabie di yɛn ntumi nsɔre nkɔka sɛ buruni deɛ woyɛ yɛn me yɛse ɛnuru baabia na yɛwura nso wahyɛ sen kakra wɔyɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ mmere bɛba woyɛ ne bibia ɔyɛ ne kakra ɛnyɛ nwanwa na sɛ wɔyɛ ne ba mu nso deɛ a ne sɛ ne wiri mfiri yɛ ensase ne ade a wo ka se ekodi ebinom fom ye enam saa oye ne ni ade ananom wadaroma motu anamo bi enei mo pese mo nsasa aka mo ade bie mu ana de ama aye de kakra ma ye ne se enam sa abrofunu twifa ye so no na ensase ne firi ye nsa no akire wo mo sa ye demarcation foforo enti wasase kura ne da kwahye wo hene bi nsa ne ye de la atoso 1874 bapimo ne yasam enye daketua it is no kokura se okwaji wasase a ubaka che o e ho asam kan nya mmeresa se wo mu ansa de na na kai Appiah pema ha nwotwe aduoson enan 1874 enye nne asem e wo honom a mo betimi aka se mo nsa besa timi aka mo nsa ase ebiem enye sa na tie okay ba ne sei na wo hwa sa tamini se na enkro doso adenti na amoafo kro na ho na abrofo no ehas asa na me ka bebi se na amoafo ye timpon so hene enti mere bia no sabrofo no ba o mu twa prape na kese o mu fi se kwa mu ada ho enti kofika kare abraso na kofika kare na o ka cha amoafo ho se bo pampim wo ha na hwe se yeso o mu free praso anu mo ba enti ho ne yen ye de ho bo afode se obi oba bia na yeso ye beko de ehun odi betu ye beko ye mu bi wo ho a me am no ka se me nana bia no oye continue sa amere no ekun no no wo ye e bia wate banch mahene amankwati otosumi no sa amere no amoafo ho no enti ayede bia ye kan ye ni bi desem enti nyese bia ye ho se o mu yi ni keke na ye bo pampim na bo pampim so a ene uni first target ene nkofo so etuo ni ade o mu de ba ye ne soje so mu de ba na eboro ye so metiase a se ansa na ombefa aye keposuo abepie mu Asanteman ma no ehwo na kwaye kwantempon a ehwo na omu pie de fa e de bewura sanetie ti na mo ho kodi mu yie sanetie awusia abakwasam no ma me nko na nahema ho na me ne na nahema so mimisa no ba ku mienu na afi ye mfansi e wo ho no mo owo me mo akwa baba Nyansapo enne wayo baten se wo bon kompo ko hwe wachi a ade areho ba na na de ayani je nko a dawma de ntia mi se ayani je nko ani se yewura opedi Asanteman ama ye nyina na ni ache yewura pecha Asante akonwa ama se aye krabere obia pese obehwe se de Asante akonwa esitie ti ama na ni aje pa ni modaroma se oba ye bedi ade wanya akwanya ama wahu sikadwa pen a madama de mi hu da enyi pie ma mi hu da se enani bredi kaya wo so de wani ehu nani de di kaya me de mani ehu pa sikada Asanteni na amoafo kura eka Asante abakwasem ho na sikadwa eka Asante sunsum ebomu na nne wo de wani kutwari si ahwemienu santemu ede ehu no oyima sei na ahokeka na ne atenka ne na me ka me say amaye nyina ya feel proud say Asante so you will be kire you will be ka ama say otimu say metimi aka say wiase nyina Asante akonwa de aye fa nkasa yewura oma na ye fe ma biaso nyina ye so ye beka kire ne say ye danase se wa peja Asante akonwa mana aye fe aye krabere se obia pesore aye fe ana ameda so me da was abusia na yese nanahima ene ohene a woka ho Amoafoman mu na megiran omo ena me ne omadi nkomo na ene akono so retete apempena ne ma a epie efri menhia na di de oti okrowi okrawe ne brawe nwoma so opim so otumfo se tutu echi a
ne twase ye betwa ye chi na yeba yani ne yeba Amoafoman mu ne ne nananom bebo nkomo na yete abakwasem kakra aha Nyansapo so aha na de nananom akekere ne Nyansapo so no ye pa nimdefo a won madwem mu ebobew na omunimde ye ne omusane no nyansa madwemba ekwan so aha ena ye de Amoafoman komo no edisie ni ato aso medi ene abusua pani Owusu Aduomi meda wase Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya